Manhyia fikɛseɛ mu nsɛm na pɔ so ɛna yɛde ɛma wo ɛwɔ Ashanti TV so. Main video no wokɔ YouTube a na wasɛkye for Ashanti TV GH. Main video no nyinaa ɛwɔ hɔ a yɛde nsɛm no mu nkyerɛmu ɛba. Napɔ so Manhyia fikɛseɛ mu nsɛm no sei ɛna ɛteɛ. Yɛwura deɛ ɔte kawerɛ ɛne brawerɛ ɛnwoma so ɛtena aseɛ wɔne nananom Asante amanhene ahodoɔ a wɔn nso so ɛtena aseɛ agye ɛberɛ ɛma abusua a ɛsɛ sɛ wɔtie wɔn nsɛm no wɔagye nya ɛberɛ ɛde ma wɔn ɛma wɔn nso ɛtumi tie wɔn nsɛm. Na ɛnɛ nsɛm a ɛbɛpie no ebi ɛne Ohwim akɔnyasie anaasɛ Ohwim nkɔnyasie no yɛn nyinaa yɛni tua sɛ nkyɛn bi a ɛna Ohwim yɛwura ɛne Asanteman agye biribi afiri ne nsam sɛ Ohwim ɛwɔ ne nan mu mpaboa. Ɛno ɛna ɛkɔbaa sɛ ɛsɛ yɛnya ɔhene na wɔhwɛ Ohwim so sɛdeɛ ɛbɛyɛ Ohwim nso so mpuntuo ɛne ɔman no anaasɛ kuro no nso ɛbɛtumi akɔ so. Nti yɛwura ɛde to abusuapanin ne nananom ne mmaa mpanimfoɔ hɔ nyinaa anim sɛ wɔnkɔ wɔn tiri mu na yɛbɛsi biara no wɔmmra Manhyia mfie na wɔmmɔ kɔtɔkɔhene amanneɛ. Ɛnɛ kɔtɔkɔhene nso ɛtena ase na deɛ pie mu nyinaa no ne nyinaa ɔde ɛka kyerɛ wɔn na ɔrekyerɛ wɔn sɛ no sɛsɛ ohia abusua dua ankasa na mmaa no akɔyɛ mmaa mmiɛnsa. Saa mmaa mmiɛnsa no ohia ɔbaa panin biara a ɔno nso so da ɛfɛkuo anaasɛ ekuo ahodoɔ baako mmiɛnsa no ɔbaa panin biara no ɛsɛ sɛ ɔno nso ɛtumi ɛbɛpie mu na obiara bɛkyerɛ n'abusua dua ɛma nneɛma ɛtumi ɛkɔ nkanea hwɛ nea ɛsɛ sɛ yɛde akonnwa no ɛma no. Nyame adom a bosome a yɛwɔ mu yi ɛdi n'afuo du wɔ pɛpɛ wɔn nyinaa ɛresa bɛpie mu ɛwɔ Manhyia fikɛseɛ mu. Ɛno akyi ɛna yɛkɔɔ Buoho Ankaase nso so ɛho nsɛnsɛm nso so ɛwɔ hɔ. Yɛwura nso ahwɛ mu ɛma wɔn nyinaa sɛ wɔn nso so ɛnkɔ na Nyame yɛ adom a 18th bosome yɛ yɛwɔ mu yɛɛ nkotonim abosome yɛwɔ mu yɛ ɛdi n'afuo du nwɔtwe a wɔn nso so nkɔ boaboa wɔn ho na wɔn mmra na nsɛm no dɔɔso na wɔn nhwɛ na wɔn nyi nsɛm no deɛ ɛwɔ hɔ nso so mfiri hɔ. Ɛno akyi awura Domase nsɛnsɛm nso so ɛbɛpie mu a ne nyinaa no yɛwura ama obiara brɛ sɛ obiara nkɔ na obiara nkɔ boaboa ne ho na wɔn mmra sɛdeɛ ɛbɛyɛ na Asanteman nso ɛbɛtumi akɔ nkan ama asomdwie aba Asanteman nti obiara nkɔ na ɔnkɔ boaboa ne ho yie na Nyame adom a bosome yɛwɔ mu di n'afuo du nwɔtwe a yɛn nyinaa bɛhyia na yɛapɛ asɛm no pɔmasi berɛ ama asomdwie nso so aba. Nti wei ne nsɛm napɔ so a pie mu wɔ Manhyia. Main video no wokɔ YouTube a na wasɛkye for Ashanti TV GH ɛno nso so ɛwɔ hɔ. Yɛda mo ase. Bidi baby number for the baby so we got abuso biano bida biano o mama o na ama no so mo de biano bida ama no adam me ama do ye fro mo say so for say mama we modi no na ye wo mo ho ana asokwa ne bare ya ne aba no na ho na ama no wo mo am de mini wo so mo ye fre wo mo a wo ma na itimi Fama boy jima penyi aja pen ya so kra na mo de e ma no mra na ye wuro di o mo pɛ no na ye But Obama and then ibi yo let's see na na ba here also be football na bi mu check football bi mu da so football bi mu ra mo de ya no we ye na kasa na Awua na de no fie enti ye abusuo no kan ebi yo ikono no onim se ebi bibi se ye de ha de so de pati bibi so bibi koso ti aspa se obodo o se zama mama ko buza pa ye tani mi aba se no fa so ye friend sa ni buzo no mama ko ya fumpo Unisa, uma makumi. Unisa makonda unano. Wan ka busua no wo ye ejama akola wan ka ye una na we so ye office Oso na na office. Office. So na office ni. No ne ma me friend say. So na friend say.
was in my friend say. O maame na Ankaase no. O wouldn't so me. Wono Pacho wono ne anka busia no. What the fuck come committee? Pacho yo gira wono ono wo busia no. Enye busia a won ka ho. Wono na ye mema man. Mama. Emano, the Ankaase won't come and Obama will come who are now and come home. Come on. I'm going to say, Ankaase, I want to be cut as well. Nana no me pamocho. Askwani di askwa busuan. Ene asokwa bale. Askwa ene bale. Yes. Bale kuma. Tumada Roma. Abusuan no die. Bebele kwa ye mama no. Nti o mo nka ho. Ntimi ya konya no mani yi. Me fra askwa. No more than before. Ye diana fo. Yes, Mama, or no, and Crawford on come. Some of us. I'm actually no say. Omo ye mama. Enti mama de enti me tie konya no mani. Yeah, one more German for she have Bema Badambra. Young you must wear Bema Badna, Yapam will near the amount. Since the boys will be able to see who shall be Baba. Papa Maka. Never less of the who's a Baba. No more than be less with Baba. Did it here? Say my Bema Bambi who runs that teacher of a Yakuna. So no Baba who runs a teacher of Yakuna. So is that a question about you? Mamma, no, who are finance wouldn't be. Mamma, you know, who has only been. And then, so don't bother you. Yes, I will chat to it here. Bema Bani Ankaase and neck. So, no about Ankaase near chat, no video for Kuya. As you are paying Sasana. So, what is it as we go back? And move for dancing to know your family. Why? Yeah, We do. Is it Jordan, 7 doors? The sooner I get to do much, you know. And I'm on my way. Say, a Juma, you rather share in sa. Say, on here, only man penny fee and penny pa, now Ohwim, Akunya da Hono, on Farmacher no mercy reach them. And you buy a beside. Say, only man penny pulling in our shop, only man penny pulling in Asia, see high. And there's a Nipa now, you know, no way, what you bet there. The air now know a drug they don't get the tree ready. Say, the Ohwim, Champagne, and the bush for the battery in the welcome. Until you walk a good hand and Mammy Penny Balcom, Mammy, you know, a bar say, or some intimacy there, and the yen sign, yen cock, a comfy, and you could tea as a master, Sana, Yami at my neck. At the battery, and on the pay a battery was here from Raha. Okay. Champion some grown or can't you? Yeah, what can't I mean? Who said, service there, Champagne, quite fast a ye, depending by and only Mampen for the honor. The Quanswa, the Champagne in India, Sabia, a mamma and a man do TI. Natural. Shall some no more. I'm going for no way. What does it say? So if you mobile phone you more A man penny for a anti Aquia Afra Kuma. More
got a map and you for a tail kiki. Buffie back with Diana now, who have a do one at Dabiano. I say, some nobody for Chibuano, I say. For the fear back when I want to us. Since you are going to so be a son. Says you must in it now. I say, be a number for the essay. I know how to do the man. Yes, If you one done, if you been one done, if you been one. So if you go on down, if you go down, you are some. so Mammy, win a down. We are Afrakuma. Okay, from man, I have you ever been. Say, be so. This one, I feel you were a secrecy. Because of all down, so a detour down. Now, You know, when I'm with you two women at the Dano. so you need to say the damo. and I also come home until you also come. I know the Also, Ohwim, so I heard see, there's only over the Emma. Right. My goodness, I can't even do. It's any almost any and a corruption. The German will so, and I will say so again, and as you can see, Sana at the Asin is a tear. One would now on a map when I did them with you now. No, I don't feel. Well, you are for the poor, nobody down the cancer might be more. Why? Come on. The name of the phone. What did you say? If I saw Yura, me didn't answer to I answer to I. Didn't him say, and could you send an any other? Yeah, will see, young mammy, yes, son. Yanti won't she, Yanti, and Jane, my friend, I'm young Katia. The tea answer was no quackum say. We be sick when you see that. And you now can remember say actually, some say, and yet you mother saying, Mamma, or buy and what me companies and tell them team. She said, I'm be a boy, but in about the can I say, only a bushia. You're not can and crabata. It's a punishment in account of boom. She said, we wish you should be one of me, which my face, I mean, more time. But for the work, and I say, Sabon for me. The one can you now inform me as a one. Nasa friends are bromufo. I'm patron. The toss was who was an African Poma. Nasa for woman, I was a woman cap as a woman to me. And the toss was a woman car, Hannah Cassana. So a new woman car has a young Trabium soon. Unless you can send them one chimp and no more ocean. And the president said, men are not at them sending down the wound. Only a summer copper. I could pass on no minute. I was a penny no one over him. So or Jahoma be so for. Machana. Only now, only and saying, woman else will be so. And now, I was a munya nipa baako. The woman, but not to nipa baako. Let me to for nipa baako. Yes, sir. I come up with nothing more again. Don't want to go near you. A bassa, you watch him. I was in a secret. You have to phone you. Super Baba. Ah, my heaven. Sabron. I shall not pass. As a castle. As a castle, One can tell me, let me hear. as a castle. One hour, the workers are no more. I also can walk a camera. But less than Hanum. About Yura. Sabon they were so The son and sister, and as you can say. What's that right nine? So, I'm about to your corner, so you can say nine. Now your cross and your friends, I don't know.
your crime, your friends, as a Ankaase, and your coach, no. One book, and your channel from Nani, young Queen, I had to force it. I want to book see on for my. One more can say, yes, I tell me, yes, I said another can say, yes, and my young can say, yes, and present. I don't say social come. Is this social come? Was I done? And I said, this social year. And I'm some man, Mrs. This is your body. I guess it was a young son. See the woman doing. A family and son is a brony, says social, and as you can say. That was a brony, a bishop or down here. Or Papa, you better down. Or Papa, not down, me, I mean, or nonsense, why I should Dr. Ben and son or me, Castle. Why? But Nana Amanoka. Nana Amanoka. That's much way. One of the tossing was a association of one of Dano. It's a station of that's one or I want me. What is it? What is it? No, but no bishop anyway. I just saw, but then I'm the meaning, I'm a kind teacher. And Mammy and son, when you quite look at your mother, Oceana, abroad. So called them Rubia, Shanaba, Masabi, Babishano, Usui. I mean, Yaw, when and abroad. Suffer Kumani, and I don't what did you say? Yamanoka. I'm going to call you. There was a job in the car on this week. Oh, me as I don't know. I know something. Oh, Mamma, yes, now you're also did you. I catch up with your penny. 8 years. You say, the name is up in the right. Why will come home? What do of Akumana? Yamanoka. We know how to people. You know, this will get us to do what you know. No, I have to go to the